Ebusiafo mamu akwaba eba Nana Collins TV. Eye afashe kese a ekoso eye enudra. Papa Nentwi afashe 2026 a ekoso ewo eye Kumawu. Eho videos bi ena mede ebrewi. Na mede videos ahodo ebeba bibiara ekoso ewo afashe no ase nyina obehu nyina ewo ahase. Na eye sa video ya ohwe yi de mede eye ahemfo ene nananom ene etitrufu a ebepie mu ewo eye afashe no ase omo ho eye infonyini anase video ena oba abehwe ahemfo bebre ebepie mu eye Asante ahemfo bebre ebepie mu anaya Asantoa of Adwoso eba ho eye Manson Kwanta hima enso eba ho Agogohene enso eba ho ene etitrupi eye regional minister enso eba ho. It is said ye medin kan sa video we de eye ahemfo ene ahenema omo ebepie mu edue omo animonyam ebepie mu ewo eye adwumadi no ase e video ena oba abehwe na owia ni sanso ede eye Papa Nentwi afashe na ankasa niema ekomu asekire bibiara ekoso obia said ye si etie nti said ye ohwe mfonyi ya eye Kumawu manhene ena chese oba no nti enjoy the video na ema orenfi se obehye na like it na subscribe to this channel. Papa Sihima.
Nana Kwaso Hine.
kwase hene nana abodom hene ene nana yachi hene abodom nana kwase hene nana yachi hene nana abodom Asante achimma hene
Otu 4 5.